This is very profound in this presentation. I don't pay me per se you to be taking your time. And that you can go in 1 Peter chapter 4 verse 17. Going to be a portion in Jesus' name. Will you go Bible meeting? Pacha Kɔkɔbɔ. Na mo hwɛ mo ho yie. Bia hwɛ ne ho yie. Na potwa ne nsabro. Potwa na nsabro na nkwan mu dadwene ho niyema ene hawo. Anhwɛ makoma so. Na edabi ba ametum mpofiri mu sɛ. Fidie. Wɔse ɛbɛba wɔn mu ati asase na ani so. Enti monwen na monsreda bia nwen wonsreda bia no yenya hoɔden de adwane afiri nioma rebɛbɛ nyina mu ne akwa de akogina onipa ba. This is very profound in this presentation. I don't pay me per se you to be taking your time. And that you can go in 1 Peter chapter 4 verse 17. Okay, why me dia semini na kristo na yetu atene momfa share sɛ yaka chire kakra ene media kitu bi nti no ɛna ma no ba sam ɛnso de bɛhyim anya no 11 no pepepe bɛpɔn ɛnso sɛ de bɛsiesie awurade asɛm afa no yɛde bɛhyim sɛtie bia mmeranteɛ bi a wonim no mane meyɛ ne radio no na ɔntena ho ababaawa bi a wonim no ane mmerɛ ne radio no mo wɔ adwuma mu adepamfoɔ weldafoɔ edwom mumiem na ɛmai fa dwom ho na obi a wote ka ni ma driver ni mie mu yie na follow mu nkɔ soro na obi antie ya mafie wura ntimi tag ni wuram na obi a die wo ma no pɛ yɛ bɛtete ne de ato amane na fa akwabo se baby bi akono etimi akọ wulika o mi nti atemu ye hunu mfiti ase o se atemu obi eye hu nse baby I can free nti na mashada me ye ba besi ha atemu obi ba na ehu ni mfiri ase ehun asem no pese wo ka no ke ga go bi nti na brother du sa atemu free ase nyakopon fi brother du sa atemu ankasa e sha ase free wo nyakopon fi na se free yenso kanea so di kan di free yenso kanea e be wie wona woni nyakopon asem ni ese me pa cho tie ye wo bi se ko san se wo di atemu ni free yenso kanea wo mo a enya awurade asɛm ni ye wo mu nyi Yesu ni omo asi heaven bi ani ho ni wo mo asi Yesu bi ani ho no ebeye den omo de no omo beye eri atemu ni gina ha de na sangrofo no ombe kinga go na sɛ yɛ den so obeji onipa kyene ni a sɛ yɛ den so obeji onipa kyene ni ɛhe na de ɔmfɛre onyankopɔn obi a wɔmfɛre nyame aha na mpɛsɛ yɛ de asɛm no mpɔmpɔ nso si because that's a ferry yankasa no wunza last week near kind scripture bi awo ka ferry yan wasem se onipa ferry nyame de ferry yesoma wurade ade a manwunu ne se yemu nyame hwe yemfane nya hwe ferry ye pa yemfari nyame generation yi emfari nyame nsuro nyame yeni nyame suro ne yenyi ferry nso a very interesting in this the profundity of the yankasa no etimi am nwanwa se emnantia ne mbabawa ba yemfari nyame a ship pornography go phone so atimi di cell phone ni kunya me fia wo mferi nyame phone no ekuta no ene ema egu so atimi di wura asore dem no unsuro nyame wo mferi nyame immigration wura asore dem kuta sa smuggle goods wo phone so na wo di akowura nyame fie I can't believe this unsuro nyame now I'm telling you enti na nkwase wo mu wubi I'm telling you it will be on my to say brain so ye but na si pa we find sasha and kika osengafo tenso yi mu dunso osengafo etenso Ecclesiastes chapter 7:17 oka asem bi o me pese nyame adofo na ahye ne nso ansa ne etu atene kika ho me entie but you say mmabone for some no so bi a wutie me mmabone for some no na nya okwasea nso but you tie ye o se enye wokwasea enso okewe a se I a enye wokwasea enso adenti na obebu ubremu ewu tie benti na wo beche wo bremu ewu na chese nipa timi che ne bremu ewu a ya na me pebrofo no o se why die before your time na chese obi betimi ewu a ne brenso ye dienti na ba beche wo bremu ewu abrabre ne nso ye I'm telling you free somebody twini paso Jeremiah chapter 2:19 and Romans chapter 6:23 okay I want some kika ni mienum na mi eti eja me nkrofo eti me hunu baabi network na dey see enya ka cho say na nya ayi cho say num na wenum na wo suro nya me toto ne ma yanke nya ni e ka sama chiro na ye ba me ani akwa adwuma ne ho na ye hwe adwuma ne nye agide ehia e na abekọ no wo mu di akire
ye. I'm telling you, as we be going, when the back was for her side, you be con one girls bones as my make a woman tears here. Jeremiah chapter 2 verse 19. I'm telling you, God will charge all of us. Yes, sir. It can't so much. Obone betwe waso. Obone ebetwe waso. Na onsa ne akire akire wani. Akire wanim. Na hunu na hwe se. Obia hunu hwe se. Ja wo ja awurade onyankopɔn. Ja wo ja awurade onyankopɔn. Ene me huhu a wunnie no so. Aba ne areho. Pacho tieni eso aba ye de yen. Areho. Eso aba ye de yen. Areho. Generation we ye nsuro nyame. Ye ni nyame huhu. And obi nsuro nyame na woni nyame huhu a eso aba e ya areho. I'm telling you. Eti na no o kase won wa wode ayi enu ane yakika sade won wa wode boaseto ene papayo ene enidie ehwehwe onyankopon no you know oka asemi ho o de me use quotation no don't worry kinka answer me enti but Romans chapter 6 verse 23 Romans chapter 6 verse 23 na bone akatua ne owu bone na akatua ye owu na nyankopon adoma chede ne dankwa onyame adoma chede ene dankwa ye na awurade Kristo Yesu this is very interesting sanka ne bio na bone akatua ne owu bone na akatua ye owu na nyankopon adoma chede ne dankwa nyankopon ne doma chede ye dankwa ye na awurade Kristo Yesu ti asefo ni din mu hwe yie pa eti munwe mu hu yie mu yie eniema no amu ye ne ka ho 3 some 4 some no e ka ho na nyame asotwe aba musu me ka che Ghana mabunu ni Ghana fo na munti ayie bema baako na ma be se 6 no mugu ne so se ye fa no bibi kakra obenya die ntie oba baako na memma 9 egu oba baako susu o mo fon ena me ka sama kire mo amugu lego a cars na be fa mo na dwuma amu die no no na ye toka amamu na wode wo ba bi gie me ka sama kire otie ni ye na wenum na akotra so dem na you know ye see ye empower them for financial inheritance wey senti na munye SKB financial empowerment woso adwaman yemfiri adwaman ne so boys di omutrumu naje trumu se wuli ti hai wuli kura de wonso wan kura ne wa tadi onya mai cha kwa no o mai onya mai se kwa tadi wo mi se tadi ro dros man pentua wa he na dwuma mu dia no chirepone ni chokosi ni abranche I'm telling you Obekona na no ayi video bi a wulidi kire me ye preach wa ayi o me kan wasam na wulidi kire me be market cha wa kire akoko this is perversion ostracized perversion ehun yetie na awurade asoma me se me meba okoko ehun yi enya sa onche onipa bi asiso na wode niema bi kana brabo ho a wonche obunim kwana mu abrabra ne nsoye. One of those things maybe can was a match row Nsuro tu obi tu nuru mesi wonche obia wo tu nuru nche anta wo de fa wani to fam hwe na nanu ne papa no di nuru echi ka se match row bible so won we di anyam fufure echi wo mo how do so ebedu ba bi be hunu se e awere ho pa na ba beto me ka se match row tie ni menim papa bi a wo ayi tadi wuti wudi nu abai ene nsam wo ho ene yekomo mo amane nsam wo wa no pay you know brother bia ye ne ene wo emu ha one of condition we kan nsam ni kire wa ya awere ho ne papa nya sika adanye wo area ho fa ye ne dia ne men na kogu abrochire awieye no wo mu na bodam ye mu mu na samba Ghana no ka se feu Nsuro tu wo de kan wonche number 2 akesesem wo de kan wo bra ho wonche me ka sama kire odie ni obia usisua enumdwa ene akaka bensem ena adi me ka sama kire wonche wonse wo de enumdwa ne ade a ena ade akesesem wa na ni pa be se for awo because girls no aba no fani na ho wodwa wanum kire wo mo gi wudi we awemfo bobra pa wo mo mpewu ti asma me no wo kan sa me kan mu ti bi radio no munzam gagra o opade ukita masidi misidi wo begi atwe ba do nche me ka sama chiro ti ni ne sa bra no a na nipa wom sa bra no bra form ene nipa obi kunu na to ba ge kuta o obi kunu na hand ama o obi kunu na hwe o sister me se wo nche because ne yini ni sugu ne yemu a enya de abehu obi kunu na eto laptop phones ne tablet nkrofo kununum na yesa adwuma abra wonti bi ntua ne be school fees
bra mo de te Ghana ha no kyese mayase hia mo kyɛn mo nkwagie mayase ehia mo kyɛn mo nkwagie munya akasa kyerɛ fo no akasa kyerɛ mo wo yiri ni obi awo anope mbeka asɛm kyerɛ wo yire wo sa ni obi awo wonya wo yire ho ade na obi a wonya ne ho ade ye frɛ no yire mi bi samo ɛna nsɛm kakra hɔ sɛm nkwagie bɛbɔ me die ɛne nka adwuma mmɔme nka awadeɛ mmɔme nka adeɛ bi a ɛwɔ asetena mu mmɔme sɛm nkwagie paa bɛbɔ me because nkwagie ɛne dankwa ma no ɛyɛ afebɔɔ ɛtutie ne yɛ ɛni sɛ obi di dankwa di agorɔ eternal life ɛni sɛ obi ɛdidi agorɔ koraa wɔ ne life mu wuli kenka wɔma mti But Okote script, 2 Peter chapter 2 verse 9. Eradi nim said the obey one what the ferry assume no free social. Oh yeah, Obiara what the ferry and assume when Yankupon when Yamin Kwanya will be fast where you are through. It will be a word to me, I will know your name and answer. You are going through the vicissitudinous impressions of life and make us a match. Obiara what the ferry assume every day and what you know. Tieni when ni adwuma ya misi Nyame bɛbɔ kwan de ama wo ɔbɛto pono watamfo ne mre nwasra butirim ama kuru aye mehia. So I'm telling you something profound. Obia wo de fade na suma brade no ye wu anim kwanya wo fa so yi ne firi so hwem. I'm telling you it wo kɔ na wɔn pɛso mu sisi wo brade nim kwanya wo bɛfa so na wo de ahye wo ne onyam. Obia wo de fade ye esori Nyankopɔn misi Nyame nim kwanya wo bɛfa wo ntenti no kan wo John ho no Yohane nsɛm ahenso ne wa bi ewuri kika ho so mamiti First Peter ho na kan na say den so obeji onipatene ne a ehina de onferi onyankopon ne odebonfo begina unso wasande feri na ba be show afi kan John chapter 9 verse 31 o kan ho na yehwa ade bi a wono nso kan ho na enim so onyankopon tie odebon ni bia wo ye debon ni Nyame ntiewu na obi so obi feri onyankopon so obi feri onyankopon no ye de opa wo feri ye de mewurade wo ye de Nyame pa ono na otie no sa nipa no e na Nyame tie no Yesu ba ni die mu nso ni die anyi no nso do agi no won agi ni die no Bible so mu ntumi si wo mena me Nyankopon ma we can go James chapter 2 verse 13 e hwa de kitu bi wo Nyame asemu na afi emfa asem no mena ne pompon so Ghana mebru me bom koko enya se oti aso ndem na kire se wo nkwaji o e ka asem a kire mu ntie yi pa enya aso ndem ne nkwaji ne de ne nipa nka e wo nkwaji nka wo mo doso. I'm telling you e betimi ya papa Bible say you wo mo asem se awurade ye awurade ni na e be ko soro hin we can go James o wi abe kenka James chapter 2 verse 13 mrano hwehwe ositie ko but I say na mobroni ni atemu mu ma de wa hunu mobro okay na mobro hunu hoahoa ne ho di atemu so nkunim o ka atemu asema ye ken na sanka tv ntwe ni bi ma menti mra so hwehwe mra no hwehwe ositie okay ken ka bra for me here but read the word 13 na yeah 13 okay na mobro hunu ni atemu mu ma de wa hunu mobro na mobro hunu hoahoa ne ho di atemu so nkunim tia ye mo amudi screwdriver ko wo no abuje bi dan gwadu no muko ye ma hunu ne mobo nti o se die ni ho ma wo mobro hunu ni atemu mu ma de wa hunu mobo mobro hunu me se mo amuku je bi dan kwa mobro hunu ni ho ma mo nti asemo ameka ni ye ka samacha mo amukoku ametswale no tia ye nka Nyame adwenkyira wi no wa hye edin samfunu a obi antimi nkasanjo abeka samacha wa fe na ba be bache me ka che o mobro hunu ni ho ma wo just ma me no karo akwa de break screwdriver akwa wo obi papa aka no ni pako osoma wa entimi ka e the prison kika ngwa sia samza mo fa me girlfriend me na me kwado me ge ukwado hwan wo ge ukwado hwan ge ya me ka sama fe na wo ba be ewuri kinga ba bru mem tie brade asam na mobro hunu hoahoa ne ho di atemu so nkunim mobro hunu hoahoa ne ho edi atemu so nkunim obia wo mobro hunu. I'm telling you it na no kan wo Matthew chapter 5 o si enhira ne won wa enhira ne won wa kan mem tie but obepo so asen kan insurance kinga ho na ohunu akrofo kokoko no okobepo no so no tena ase no na suafo ne ba ne nchen no obu na no cheche won se enhira ne won ma hiafo na won no hwa ne ni on dia enhira ne won na wora ho na won cheche won re enhira ne won na wojo na won obenya asase ne di enhira ne won na tena ne ho community come di won no na won obenya obema wa me enhira ne mobrohufo na won obehu won mo enhira ne mobrohufo won obehu won mo me enko kenkan Korinto fongoma etosum yenu etinum ya fafiri yimu eyedu no efabra fom Korinto fongoma etosum yenu 2 Corinthians chapter 5 from verse number 10 ya kenkan tivin tro en wiwia afi watu atinam ya hwenya me asem 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 kenkan ho a very popular scripture can go osurufie etifiase osuru wo fie o me ka chamo mo ya hoho obia wo tie me ma mfrani we are dotia we are nso we are wisie we are mframa we are huhuru. I'm telling you wunche said ya menche
Kenya me asempa na dia kire nyame nkrofo ntimum yensiesie ho na yenhia o se Awurade beba wo da suom se dia yedi ntime siesie me ho no mahia no ntam. Second stanza o se Yesu aka na asem de da wa hye ne body da nipa ni sokura no obeba awura. I'm telling you something profound in God's word tie. Na we na nka wokotika na Sunday mu anke kaka na wasua mu afamu aba enyense hunu ne makwankyere fon no a mode memani pa mu hunu ne tiri hunu ne kon no e ka sema kire tie ni wuli in camera from ne twase nyina ye kopie Kristo atemu gya na pia wo tie me e twase ye na ye kopie wo nyame atemu akonya na nim preko na obiara nya de nam nipadua so ye pia benya de wo nam nipadua so yo ye papo bonio sade o ye wo yo ye won se sa asem ya obeka bi wo senkafo etedum yenu ya wo de free verse 13 no de be C14 no Ecclesiastes chapter 12 13 and 14 we can am to asem na wie ya tie nyina ne so nyankopon bia nsuro nyame na ni mransam so na ye ni nipa nyina asade we ni nipa na asade na ni mo nyina no nyankopon be ba te patro tie ye ni ye na ade bia wo ye mo mo hye dem otwetwe mo mema ama mo ni tuntum ya yira na sa be ma mu akama sawo yanka me de wo di ma chi ankete ye ma dwuma wo ye na ye be pie wo nyame akonwa na nim preko de ni nipadua ye papa na bone e be bu watam kan to aso buli mi hwade na say yenim awrade hu nti aha na me pese obi etie ni aha pa so obi ante asem a me be kan no payi a we die me de wo nyankopon maburu hunu serewo se sa verse we nko ade tie ni will it or say a sans a 3D na achi ya de ne dare ane malaria no adwane fo na ye di ne